Tieni no ati eni ni no ati enye seda. Said now be free fiama. Na kwa ya just steps out do. So na also be tell one and also abana na bi. And no tire ahomwabo aya ya pese improve. The fun to my bedroom. Ultimately, ana go to work. Yes, you see about that. Yes, you. It's ya free. And I was the brain. I can't watch it. I feel like it's Amoah, the sound of my business saying that I am fire. I have been up exercising. That's that. And I want to have our back and say, if it's yes, Adoato. If it's yes, Adoato. After a few of us who have been in the beach, but they are not trying to say, Linia, partner, say, Adoato. Then I was celebrating. Now let's go. Media, Adoato, Adoato, Nadia. Nana Bay, Renana, 700 and also, Waya Brentia, Nana Mayo to Crasam, Obe and Mantisam, Adoato, Amanofo, Yamo Musi Adoato, Adoato the Fan and Toma, yes, Adoato, Zakabia, Nana and Penny for Adoato, yes, Saka. Yamia to and Yasasi, Pasiana, Yosiaka, Yapopo, Aloya Ball, and Kufasi, Pasiana, Nishiada, Yamia or Chilfiana, watching, and I get general clean up exercise. Corona, Yabasi, Uti Kronos, and Chronosabia, Unidiano, and Tochima, and the idea and Elba, and Lutia, say, Lucika, and Pomodia. And here, and not to it, Yamada Modomea, a shadow when I work a general clean up exercise. You have proper CSA, you have the Abokota 4, and the NS 4, and Basabano, a free health screening. Yama Melon, the Papa, Yaria, Brania show free, Yama free. Let me get also up for you. You have to do the back. Now, as a cool floor, that you are there at Wasso. I go to school in a now cultural display. Amalia at the school floor and Buffalo. Now, on the 1st June. On the 1st June, we make a little bit of say. Listen, 1st June, I have Pasiada, and I dreaded and I make you a dear man for Adoato. You're under Kakraka. And the number penny for a Bible penny for Nanama Hellful. I couldn't admit to me, Adoato. Who was said, you better say, oh, your boy. Saturday, do one and now on your boy. Who was a day, man. Who was a day, man. A man of the Shaba, a better was them, and it's referred to, and a grand pepper. Nana Pocha, what an understanding woman now to Adoato men, how this is to Adoato Cronimua. Nana may be a quiet, what's here, Robbie, when the penny function, I'm a bibia, I'll you. Nana will be a say, Meda, Yen Ira, Opemsuo. I say to a toss me, no, I say, Sir, or non so, Sabia son, Sabia brew. Or my baby, yet ya, or dear Washes, I say, young Shasso. Na yaka me for Adoato, me for Adoato. A young who did be bra and nena me for Adoato no, a chassis. Na Jumedi no, enko we actually no, na dear Yapesia, no, you listening in our album. It is true. A job box here, a year 1st June, ye bebono. Nananom yip Makoma, Yura, yard mammy CB beach no. A fene, I was so make a cranny. Now was say Michia Cruno. Na Cruno, Ebeka or Moha in a chirame. Na men sumitrim poa, me woma Cruno, me deba. Na ya ye yina ye fire pesi Cruna yefe. In fear edu no enemy and sending. Ena Adoato or Hinema Crunim. Eti Yabesha and fear do no me and Sadia Nessa be umpa. Eti same fear yina, yes, Serena nanom. Any Adoato Cruno, so Munta Yachi,
na yenkeka mo bobo so na de betimi aya ma Adoato afa ne ntoma pa afira no yaye eti dwumadie no de ehyemu nkuma na ne kese na maka no dwabo kese no ya hyehyɛ bia ma mabunu mmerwa ne nkokora iwie nso aya sensiesie kronim bantemani na Adoato ni nso yebehwe a Adoato ate aka mache sabri aya baye de na yedwumadi a ye hye ase no na ye ma Adoato aba besesa ne nua bantemani nkronkae a ene no etwa hye no enioma asimani so ampese mede ye ma Adoato de eye bebre na mebubo bi so de di kan yebehwe a ekuro bia de nipa na kyekere enti ye ba behwe afiri emofra mu na ekọ emerwa mu emrante ne mebawa na ekọ merwa ne nkokora ne senti dwumadie kura ye ba bedie ne mumpo no ye de omu nyina ka ho ahyehye bibi kama amomo ye ba behwe titiri mofra no na school ewa Adoato nyina mo bi ebetimi aboa ama afafa ne ntoma pa afira no yaye enioma ne bibirati aka me bae abobo mamane mock exams anu omu ye enioma bibiri omu hia dustbins ne nyina de ye be ya saa enioma ne be firi ho ankura ne besua de a omu asom beju omu bia no ye be ye afeni ye be he youth no nso mrantie ne mabawa yabo mamane se centers bi wo ho no ma na vocational centers a ye entity wo ho ni nyina no akofom animu ya de ye de ni ba besi so ni ahwe apagya ama na gina ho na yetimi atete ye mabunu no eba mmerwa ne nkokora no so omo so ahyehyɛ omo de dwumadie yi mu no ye health screening na mo na afi yahwe omo so nimde e wo ho no mo a omo de atena kuro no ma besi sa abre no yaje ne de bi aka ho no mo so apomodin fam yesiesi ho ne de ne so ni nyina beboa na ye ne saa kuro na ate aka mu ache no afi ye tasitase ni nyina na ya boa no ye behwe a emabunu no ye gya omu saa ache no ene yesi bibi de se red asesei ye bebo hu dawuro na ya ye ho nkyerɛkyerɛ na afi mfie mienu achi no eya Adoato kuro mu de saa de no ye be yi afiri kuro nim ye be ma babunu bia hu ni hu hia ehia na ya pa adwuma bi mu nso de nato sei obi firi Adoato kuro mu na se ope mmoa bi pani bi de nani ma onya bi eno ka ho bi enti na maba no babunu bi a wo kuro mu a wo dwumadie papa bi a pese odi bia onya ba na nanom ye beboa wo afi na ye hwe ye ne aban so bedi nsa wo so bibi bia ate aka ma esa aban no oye ma Adoato kuro ni de ache ne nyina ye begina aban no so no aya amaye nyame ncha de ya kwan ne ade de me ba yi ya akura no ya ye eno so ka ho bi makro mu ye fe enti de aka ya honedie se ye be makro no mu ate kama na ba bia ese street ida bia ye nsuo no ho titiriu ye de mre begu akwan mu a eho de ye mfa ni agrokra se ube tutu nwura na ube ye nioma enkoso ye bebo nsuo no ho ba ma nsuo no mu enyina so atete kama street light edundum ni nyina ye ne committee members ni assemblyman ebedi nsa wo so ni ahwe emoa de wo se koji fra ban mu ye beje de wo se free na nanom ho ban so ni nyina ye beye eti mfie mienu ne me ensa achi de e wo se Adoato kuro no e fa ne ntoma pa efira ene ye mede yi de na ga na adwumayefo nyina me mamwayi ko eye ye nia na ye makuro yi eye kuro eti mesre be bia wo hye ne odwuma a wodi bia no memfa ni agro ho hia ye ni dwuma no we nokrem ye dwuma no te se de ye wa wo de na wafa odwuma ye ni a wo ya aboa wo titiru aban dwuma ye fo o kakra wo di bia mo ani nso na yire ho na yeso adwuma na no na nhyira wo mesre nhyira ma odwuma ye ni bia o ga na ha bia na ye dwuma ye mu bi die ehu pa nso me mpa ye ne se wobekọ adwuma aba abiri bia wa bra ohunka tamase ebemu ye wo ko bi de bemu asofo me na me da no me papa ne bantima bemu hene on na hwe otumfo bemu
Enti yedwuma a yedie no yede yekɔ hɔ yɛka ho sɛm bebre a enye yie. Enti ɛbɛn mu ana yɛsom. Medie kɛseɛ baako paa ɛhyɛ dwabɔ no a yɛfɛ June no. Yɛde aso abɛbɔ fam ɛwɔ Adoato kuro. Ɛfisɛ kuro no tika mu kyɛ yɛ ne nti. Me ba yi kura menya baabi ntira wɔ mia me kuro mu na ɛnneɔma a wɔsɛ mede gu apam no. Mentimi mfa mu gu apam. Ati we di adwuma di eba beba so no. Kabo mo tena hwehwe na ɛden. Eyi nya baabi a hemfie kura yɛbɛsi bi. Nanso na nanu wa yɛ adom. Yɛnya baabi a yɛde aso bɛbɔ fam. Na yɛgyina so animu ya na yɛsi ahemfie. Na ɛka me akɔyɛ sɛ me ba yi sɛ mɛbuno no kura hwehwɛ me a ɔmo brɛ kakra ansa na ɔmo anya me. Eti sɛ yɛdwuma die developmental projects ne ka nyina betimi akɔso no. Ɔsi yɛnya baabi a yɛbɛtena na yɛde asom kuro no asoma santema nyina ama ebi nso aka yewura. Enti dwumadie ne pomponso no ɛyɛ aso a yɛde bɛbɔ fam wɔ bia a yɛpɛ sɛ yɛsi ahemfie ɛma ebie kuro no nyina ɛne. Na ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ efie ne yɛpɛ sɛ yɛnyasi Adoato. Ne ba yɛ sɛ mede m'ani to fam amanneɛ ne amammerɛ ɛyɛ ate aka mu ɛwɔ kuro Adoato mu. Nanso enka echi ahemfie yi bɛyi deɛ menim sɛ yɛ nyinaa yɛbɛsuasua yɛasante mamu ha deɛ ɛyɛ amanneɛ ne amammerɛ ana yɛde te ha. Na ne sɛ nti na dwumadie yɛto nsa afrɛ obi biara sɛ wofra Adoato sɛ womfra Adoato watena hɔ pɛn mommra ne yɛnka mom na yɛnyɛ na ɛnyɛ fɛ na ɔbaako redura egu yɛsrɛ obi a amra wɔn ntimi mma bi kura na nyɛ dwumadie ne pomponso grande eba no na afei ɛmoa bia a ɛwɔ hɔ nso a mo betimi de ata amachi dwumako a ɛwɔ Ghana ha nya santema mu ha nkwa mo betimi de ata amachi yɛyɛ a na yɛyɛ ama yɛ nyinaa ebi kura daachi bi no ɛnyɛ me ma wo na wo nso wo ma ɛba betena Adoato kuro nim ne bia adwuma bia aba Adoato no ɔba aba abɛyɛ bi. Enti me fra Adoato a wo nso fra Adoato a yɛ nyinaa yɛ fra Adoato yi deɛ na ne mommra ne yɛnka mom ne yɛnyɛ na nyɛ sonko koraa.